Eagle Wings Foundation eye dwumaku a ense abanyase wo akwaya doye soronko kra ama Akyem Ayirebi D Primary School ya eno no edi akotere ewo Akyemansa mansini no mu wo apoye mantam opanipa a wada GB Eagle Wings Foundation ano eye Ayirebi gift ba one nsamtwerofo ebonkomo within the gift bar and 17th September nyame ayadom ama and GB Eagle Wings Foundation and as a GB Eagle Wings Charity Works yetimi atu anan ababedru DA Primary A abayom akoye ye de adusuan wakade ane baaye efise eye ni swade hunu se ye bebo akwara bia wadu school going age na watimi akọ school na wanya ehun akade nti ye na ye ba no ye de enwoma ye turomu mako ahenan na ye de pens a ye de tro bia na so mako ahe ohani edumu ye de pencils enso kan ho buy pencils nenso 254 and ye de kan when akade bebre a ekeka ho ye ni swade hu ne se akwara bia ebe ko school a nani beje nani beka se nani beje na nani beka school mu so de a na chese wo school ne ho akade bia opanipa a wada school ya no eye Ayirebi Rita ayite ekire eniso ede kire ye ni age se ne madam bi owie school aha o establish foundation Eagle Wings Foundation adding books any writing materials, eraser, exercise books, sharpness, a lot of things. And all their brain, say brilliant but needy students are way in school. I don't see they will be prepared. Challenges, dear, what challenges be brave, Ayirebi D Primary A, and a be a corridor, agency, wow, share hand more. Creative one and KG one and I'm so I know more to tell because sports rules. We put the Americans say man rules, abaso. And challenge can see I walk back on. Ye here cement I the best screen the young as teachers ya boy and see crack. We need staff no. Ya boom na ye view until we have say I screen the view. Ye here more. Said the name one way. Ye here say nka no ba next time you Oliver says me I say for more. Move cement and bread, yes, say wine with cement. Ye roofing no so na net too. Yes, sir, wire na ye school, then ye crab then ye fefe. School no so is crying for paint. Ye ya paint I ever paint school no na ye come that should be a mobile. You'll be proud of the school say Hannah school. I think it will be nice. And I am calling so I am getting any GHS reading is a problem. Sometimes you come here, you see the teachers, the male teachers reading around, and it's very pathetic. Yeah, because in Polano you hear more anka. Yeah, I told you, yeah, the other had just 2 days. Come. Anka will be a fact class in your mind. And the challenges there, you will be brave. Books, you be a school up to now, and it depends on and the books, yeah, Mudia Bay, a penny baby, you hear more. Textbooks, in your man, so let me any baby or what. Achechefo yi bi eche omani so aso esanse na omani na na adumfo yi akommoa suku ya mejina mu isasi ya yi de achechefo mu bom home ban modern headmistress e bom home modern na so ye hia niema bebre pa ye besre say mprenpren ya de koyi so obi betumi atiyenka tie so frɛ ne ye ho bo ehu yen dia ye besre say omo meye yemwa every say ye hwe school yi mu a ye titru me de mehama wo GHS schools a was secondary mu yinara ye public schools e wo GHS but yen ye ha no ho die school a ye te no 1971 and the school we say a new power over 50 years 1971 yen to me nya GHS da madam oye okendi full school ha ne pen so try so be ye bibi nanso ye try ya nye ye start a foundation ne ma yin sanke ye benya GHS say ye sha ankwala na ho den susua compound no so especially baby a ye dodo
yentumi nya even amodin for beto then aside no no isi kasama nhyɛ dan nye gusuku mrenti no muwa yenya bi enti nka yebenya muwa bi free adofo bi nkyɛn especially all students anaso bi ebeka na koma na wababɛboa yɛn muwa ɛne nneɛma bebree sɛ yɛde camera yi to so na yɛhwɛ school no ceiling ne nneɛma school no hia nneɛma painting ɛne yɛ floor bibia school ne hia nanso akyerɛkyerɛfo wo mu ɛbɔ mɔden enquiries kakra yɛyɛ no kyerɛ sɛ nkwala ne free hanom no mokɔ sister schools na ɔmobɔ mo ho mɔden paa just last term nso hwɛ ayɛyɛ no ɔmokɔ sister schools no ɔmokɔ ne wɔ Methodist ebi kodi first wɔ hɔ ebi kɔtɔ so second other SDA ne other schools no ɛno kyerɛ sɛ yɛn ayɛwɔ ha no yɛbɔ yɛ ho mɔden nanso yɛni JHS a yɛde bɛ measure essence BEC na mostly yɛde measure performance of ɛyɛ basic school yɛni JHS nti yɛhu ne sɛ yɛnyɛ hwɛ na yɛbɔ yɛ ho mɔden ama saa nneɛma no ɛma enrollment no nso ntumi nkɔ so enti yɛsrɛ sɛ sabɔ nkurɔfoɔ bi bɛtumi abɛboa yɛn na yɛasesa school no hyɛ berɛ na yɛasesa school no a ɛbɛma school no mu bɛyɛ dɛ adesuafoɔ a wɔn nso nsa ka nneɛma yi bie kyerɛ ani so Yes, in yes, and so to crown, nay, be so grand, your ponswa, the Crawford a brave band, and yes, security, a pebble school in the home. Yamuya, yan so pa, now see a dasu yamoa. Yamopasa, what the boy and Patron. We HSA say yes, GB Eagle Wings Foundation Asnia. Obetumi aye de echen wei nti wokoto sere dwumaku ankrankre ene aban mu mpanimfo ese wonso nasene Israelfo ene ka bie wo mufo se omumra meye school ya dom omo se omo JHS omo ceilings ye ba ye hu sasai omo corridor ni so atutu mo fra ni di agro mo bepre nti yesere ka bie wo mufo so omo meye omadom omo meye moa wa obefre me biara moa wo no me ba beje dia bre school for no omo compound no nso afu a mo frɛ wa hantime no do nti omo pe mowing machine nti wa be ya to mama ye machine a ye de do no nso ye de baba be ka school ne nsa e ma atimi aboa mo fransa ne be yo mu pie kodi agro a emo biara enkeka o GB Eagle Wings Foundation adofo enye ye moa na ye ntimi ntre ye nsem free Akyem District ene Brim Central enko ba bi fufuo nyina nyame nsra mo nyina